I worship you, my maker. I adore your name, our Lord. Our Lord of hosts, we give you glory this evening. We bow before your throne and worship you. Oh, you deserve our worship. We adore our mercy. My yet also by Yandini. Oh, we bring a no fast than your melody. Your company of a waffle. One my quiet, so many years of Floridia. Another thing, he not only a new person. Was Sonia Sassidia does yourself. I want your teachers here. Now, some now, someone your company. Hey, no, your company, some one of son of your being now. Your company on your name. My Yidivano. You will your home. You will your home. What your name? Oh, Papa. Your Papa. Your Papa. Your Papa. Your Papa. Jesus, eti wa batapa anana dia okaya famo my area you're gonna want to about this song to say that you're people on you anana dia to batapa anana dia okaya anana okaya famo
mojamoni yanena ono kwafo no awurade yana wase ye wudi yabadu ni wase da to each other ye free money ya kra mo nyina sra wudi kronkron oyi ani adoye ni utume sronko wo bamba sronko wudi adom ye yana wase ye ma wo ono kwafo no wase awurade anyumre kokko na tawa gbaso ko so na de wonyine ko so ba wo mankwa ni ye fa wase da ni ye fa wa ye ni yana wase I want to for you Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ensiranka urade din ya sorry nyankopon na ya urade kese. Baby bia wo bia say the studio ha asi aye hye no. Minim se wo fie won so urade tumi aye kese wo hosa. Ka amepa. Amen. Ebre yi mo no ye kọ onyame akoa enchen. Onyame difo enchen. Papa na ono be che urade asem no oyodifo na urade ama no so. Na Awurade adom no okasa Awurade nyankopon man senkyerani si na oyobi so a ote Awurade ne na Awurade nam no so amani papi anyafa ahodie wona eye bonyini enne ebi awo emma bebre ne badin bebre sanso na wono so a nane mama ye den obu okro oba ne nchen no na brabo nyina atofom a chese siko edien yo ni nyina yabasa but nano say ye kan sankrofo ni nyina Awurade de o masiye e kire se Awurade asem a waka no mariko asempa etidu nsia chemu dunum eba ne se na nsankyere ni bedi mu asem kanachi enu nti na menka che o se jebere ne tenase na papa no ode asem ne ba no na abonso wate Awurade asem na nu akire nso nsankyere ni bedi wachi edin no any bishop Albert Sackey Kwapong yanko papa nchen ni yama na kwaba bishop yamu akwaba ba fidie so Asofo mejo so eburu ya minshira waja na mompo moti sen onyankopon adom ye ho ye pa ena nyontofo no minister comfort ena minister Rahel ena minister Eugene ena omahiti efia papa nyankopon o nshira ho samren so eye organic lucky lucky one boy juma ma men ko fanchi ankoma MCR azuka bema one na pamfo enimo na ya onomo omo boy juma nyankopon enhira omo pi ewo juma so a omo di eboa se nyankopon aheni eni sie no enkoso sabre dia ye da asempa nipa for asese omoja baton no ediama Cedar hour sabre de ebi afei na wabaswa oni yebom na yensom kosi se no ndu bebo amen eya Cedar hour no yes efri edadwoada ekosi ni fiada nyankopon onhira amen and then so obeya so na one yen asom kosi se no ndu bebo sabre de mamemfa sa akwanya so encha Sompa TV ahwefo Sompa radio etiefo wona owo Facebook no so sabre me mamu nyina jo menem sam ho ye ne YouTube ni nyina nyankopon hyramo enye ni pe nyina na ene ade papa ache won asan won na kire se onyankopon ene wo adiniyi na inkanka Cedar hour ahwefo ne Cedar hour etiefo ne jesam ne se nyame ye adwuma e o Cedar hour no so ena Cedar hour busua no so emu atere asofo Cedar hour busua no atere na nyankopon adanse ahodo a eba no sabre de fa phone no na fro obi na obi so mfro obi na ka che ne se nyame so mafo no nyame difo no one ne team ni nyina e wo fie ha na enya senketoa des ni asofo bochidom na enya senketoa ka che ne se onfa ne TV ni radio no ento Sompa TV ne Sompa radio na obeye nhira ya to so mi no ebia na ne da de kan ebia ono nkwa na oye hoho Jerusalem ha ka che ne se Cedar hour no nyame ye adwuma na nyamsem ko a ene de bra hwefo ne tiefo ba bibia ye nrade Yesu Kristo e kan kwaje sem bia oje ne nsenchene tumi no edade yes Lord enti say de Yesu Kristo asempa no na ebra hwefo ne tiefo de a ye de osorosoro ni no asempa ene ebra ahwefo ne tiefo de a e wo say asem na chi no e wo say nsenchene ne oje edi asem na chi na no
ɛna Nyankopɔn nam ne dom so ama nsenkyene na nwanwa dwuma mu anura mu follow yan mu ti adanse ne bi adanse ne bebere wo ho a wo ti a ohun bedwuru enye ni nyina na yetimi bɔ no afidie yi so dodo no aso no mo fra omo ntimi nya akwanya efise ya na line so ayehye enu nti ye ka kira ahwefo ne tiefo se mo a mo pese ye bɔ ma danse ma ahwefo ne tiefo tie bi no ye lines miensa ne nyina eye WhatsApp nti mo betimi aye eye mo danse no audio na ma send the aba voice note ma send the aba na ye bebo ma hwefo na tiefo so ate we hu Nyankopɔn anwanwa adwuma ne nsankyerene a oye e wo Cedar our dwumadie no so yes, hallelujah amen na announcement kase bi e wo ho ni nyina ne so osofo ya shafe ya se no obu wa nioma ahyase eye bisi basa nioma ahyase san na chi ono anka so hwa nioma nkoyi won se ase sarsa boni bi ase kukudie bi ni daya sunkura kire se ase nioma bosome baako atwamu yi na ye fifth na cha so hunu se ase afi ayese o twi ka no nkoyi a ka no twitwi ni mu a o timi se asanioma bi pese esisi shepherd no mu eno na Yesu ka no Matthew chapter 5 verse 13 say yeni asase we so nkyene na say yedew no yira ha yemfa ye nya hwe na Yesu ka ye shepherd ho adwuma ye shepherd ho asem nyoma be na rade do ba asase we so se obi ye dwadeni obi ye osofo obi ye akwantuni osofo obi ba so be ye nyame adwuma obe ye asrani oba posini adwuma no Nyankopɔn de ba se ye meye emfanshe ni din kronkron no enimonyam enti na ose osoma dwuma no egu ahodo penalist eya mo papa bomu a na majeso na efiefo no so ayede ajeso hallelujah amen jemeso amen wo ho amen for jemeso amen wo ho amen enti wo won sa asanioma bi pese ekwache wacho na eno na ya nipa timeka se asa me lack no eni ho obu ho na contract na onye ni nyina eteko ochina nyame ya doma eye watch night service eye bosome ashase fia de kan na watch night no koso e wo Cedar worship center e wo Kumase Atwomako Furudia abwa pesese edidie kwan wa obetimi ababi na ye pon ye shase anu mre no nkro no ndu na ja ne dem ahomache no nan na ya pon ba bibia wo ko bia otra ka mu a obesa akodu jojo eno oba fa nkyerem bo no bibra za nso so na Yesu emra one esuanfo no soma wo se won kono osofo mo kono omo de die na koye oye koye e wo mako asem papa no no se no de enwo sra ayadefo pi na osawon yade no tutu ahomone pi enu nti ochina ode ade a ye friend sen olive oil e baba ochina itina se wo yare e haw wo amema bi di wonya na ye hira so se o kan Yakobo nwoma na eye James chapter 5 no so a se na e kan Mark chapter 6 verse 13 no sa so na e ka James chapter 5 verse 14 and 15 no or says obi yare a yemfa no mra asode no mpanyufo asofo no mo ne so mpaye na mo nsra no ho Awurade din mu na gidie mpaye no ene wo sra no ebesane yare na se wayemfom so bi mpo a ode be kye no enu nti kotre ye ne krado enti ba bibi owo bia enyo bia nso so no osofo obetimi aba asolifie mre bia ye ka kira ahwefo na tiefo se enya asori nti na ye bae na ye ba fidie so se botaye nyame do ba asase we so no botaye ne bebem na nyina ya som Onyankopɔn na ye nso so nyame afre ye no nokre ni tumi a ode ama ye no boa yetimi de boa adasama no no Awurade so so ama ya mo na wa ye den ade abotire na ye den aboye enu nti yese obu wo hawo de tranfie ho ba bi owo no ne ye mo mpaye e wo Sompa TV ne ye nche nyame asem enu na nipa bebre follow Cedar awa no adanse no aye pi enti ochina nyame ya adoma yenso so a yentimi enye den
Emma watch night no wo de to wo fie ho na ye be hye nyame tumi ne nyame ahoɔden aba fie ho na e be ye adwuma mo anno amoti adanse no ye nua ba ko frɛ sɛ nye tachiman na ye enkoransa na wɔse na adwuma nyina sɛi ne kuru nyina adwuma nyina sɛi sɛbi ɔyɛ muslim anso so hu ne sɛ nyame ba ko pa ne yesom no na sida awaba ya ma ya asɔle sɛm no doctrine sɛm ɛne nti no o gidie wo sida awa mu ɛno frɛ na ye wo studio ɛna ɔne asɔfo no bi na di kasa yɛmpo ɔso person ne bishop na mu kasa me ne kasa ye me ka kyɛ so ɔnton kyene buba no bi na me hyira so man ɔsɔfo oyusu ye ɛno amote adanse wo na dwuma wanya dwuma ye ne kura dwuma no so a asɛ sorry kyɛ sɛ na ye nneɛma bi a esisi kwan osofo ye woni nipa bu okra wo chia ne nsem keka onuama time sey so onuama nyina ene yetime kaso bu wasasabo ne di nechi osofo bu o balog di onu kasa onimo enti panyimfo no tetefo no oso ware oba we no ena nuama nyina sey yo ware oba we no ena nuama nyina ye to bu ho a osifi kase krom fie no ode ma oba ketoa no obu oba ketoa so no oba na brabom eye tetefo ye nananom na me kan wasem enye ne egrisofo ye se wade ba ko fe se de be ye ene abrabonu ma ye den wati medi no kore na kristo pie nanum onyama wa ya ba se bible se atorofo nyina ebeko obeko James se no kan Revelation chapter 21 verse 8 no eno nti me ka ye nananom a sa abre ne bi ware me no ne me nsa no ho asem ena eye tete no so apam dada no mo sania Solomon mu nyina timi wa ne bes apem omon yere no na omon fra no apem na wo ya ma Yesu kura ni Nyankopon se omahu mbobo de wa bio kwa ma ode yere ne mpra no apem ama wa papa wo hwe me awutie me gise utu kotra ko di vu ababi untimi ntena hallelujah amen ena nwumrei first service so no osofo mabo mo kaye dada se nyame ya adoma anopa omo mo akirikire benche ya omo so mehye bi so ama wo na 2026 nyama papa ewu mu no won site mi ayedan akan sabre de yenko Facebook no so tel na ansana de nyame asem na ba nyame asem na e ba no na no hye enti fro bi na obi so fro bi se enne nyame asem na nyame so mafo no de ba na no hye enti obi ya me hwe se ne ka metime ebie 34 na tuma bompa ma nipa be se biasambi omnipa bi anoma bi mu aye de ama won sabra sofo yenko Bishop nyame enshop Facebook no so aye hyehyehye Michael Odum ewoso Portia Osei Felicia Nchua Agnes Nyame Catherine Epe Nana Efia Mary Sam Boatin Yaw Emmanuel J Abena Safua Jimama Ousu Efrie Benny Japon Gideon Opoku ne Rose Apia omunyina ewo Facebook no sana meto aso dia Francisca Echa ewo so Victoria Sapon enso wo so Mami Eunice enso wo so Kwashi Junior enso ewo so Mary Sam enso ewo so sana Abena Safua wo so Michael Chemenu ose wono ani patient Sampale UK ono so wo so sanso na Grace Sam enso ewo so Shela Adepa Set Mensa Cedar Rose Apia, Matilda Ajimai, Linda Owusune Alsha Dauda, and so Ewoso. It also YouTube one. Edith Amoa Ewoso, Angelina Fukuo Ewoso, Portia Osei Eniasum, Gloria Owusu, Rose Ajekumi Shraba, Zinabu Amadu, Anthony Opoku, Ene Patrick Osei Akoto Ewo YouTube Nuswa, Ena Numre Omoni Yesum. Sabre dia mon like Sompa page na mo waso no. Mon share link no e ma foforo enso so enhwe ene program no bi owo group bi emu atam link no fa two group no mo na sabra nyame asem no ba no e bia obi etie awrade asem no sachera eye wo a wo share link no ona sa okra no wa twe no dia ba osoro ahini no ama enti akatua bi wo ho a eye wo a wo share link no e ma obi hwe bi no wo ena Yakobon beba wo sa abotere no na Daniel chapter 12 verse 3 no ebeko amo papa enem ye toaso bosomi bia no ewo nsemfo a Cedar hour ye yi kan ho asem bosomi ni nyina
na ye ba asema ye de bra hwefo ne se ehemfa na ye gyanom Nyankopon no wo. Where is the God of our fathers? Ye na gya Nyankopon na wa hye ye bo se ore mpaw yen na ore nyaw yen. Osomfo se awira ho sem se owo no doso. Amande no doso. Yoma ekoso ewiye bremu nipa ni won breso aba ene obi hwa me obi tie me okọ aspect de ye ka kire no chese na wotwe nyina watoba ha wabubu osofo obi kotwa scan ahodo wo hwe ni mfia ene ye penso na nkura nyina soro kuchi wo nkura nyina eyare diabetes aka ne no sa yade ni nyina ese esikafo yade ka BP bebe obi so osofo obi a wakọ animu ewo ye friend say intete for penifo na wase me kohwe me pressure ne nkranke to anyina enti owuo no ye fred aden nyame ahye ye bose ye nkwa na no osofo ka isu akora no eye finhia adioso ote so ba ya ka bedu 70 o se 70 ni 80 aso se ni ye bisa se ene ye hwe posters ahodo ne funu announcement mami a wo hwe mi a wo tem da ye kora na wo so no e che so owuo no uwu ba no uwuba na ade ekoso wabusuan mu se na owuo no si dwane wabusuan mu owuo krakra no mpanyimfo ni nyina sana asofo edi adanse se wan hwe hu ye papa ho hwe me mama ho hwe me obra ni nyina wa bre no ena awo aba obi manso bi krom mechia eye Canada ni US UK fo nyina mechia mu na sane awo no se aba wo Europe ni America no mo ne na say no ma declare the whole world said the coldest country na ye Canada also for ti me call a common of 50 anya mo amaba studio ya mo say da 16 na yan negative number let us omu wu obi man so nti so mo ntimi abedi omu breso aba ewo omunchi na omai Ghana na nyoma nkoyi osofo omabregu aso rade se ko bienu ode ne ho ato rade so a rade ama na nyoma gu ase enti bosomi we no asema ye de bra hwefo ne atiefo nyina ne se obedience to God's word. Obedience to God's word. Enti se ye sitie edia ama Onyankopon asem na bibia ye kenkan ye John 14:15 wase se ye dono a ye ni na hyede so enti obi a wo hwam a wo tie me no udi nyame ahyede no so anansa uni na hyede no so enti ye kan Deuteronomy chapter 28 from verse 1 and 2 no dia na Onyankopon kan wase se beba se obedi ne mara ne na hyede a orehya onyina so a na kyese nyame de ne mara ene na hyede ama nipa se ye ni so na ye nya nkwa ye nya bambo efo na urade nche enti mara nipa be po nyame asrem pe no na nuama aye bisi basa obi hwe obi ti o se na me de midi nyame asem so osofo late kura me nya de bia me kwa sore me ye memne da kwahwe ni memne da kwahwe fo nyina me mamu nyina yonko do o se de bia me kwa ma sore me nsa ho me da sanso na kwasie de ni bi kire me so no kwasie de bi okosom ne Nyankopon obo ne ho modern se na tete som ne tie na oye ne tutu so dududu oye ne bibia pepepe sanso so na menua nom kremofo a na nwumre omo hwa ye nyina o se dafia da bia me ko masala chi ko ye de sala ye ni onom kremofo nyina ye mamu nyina salam alaikum salam ne bisa se de komsheni Muhammad kanu Quran no mo kremofo mo de ye adwuma de ye Awurade Yesu Kristo kan no Bible no mo no Yesu Kristo akidifo ye de ye adwuma enne me no kan nuama Nyankopon kan na me no kan asam afa anger and what God says about it me no kasa fa ebufuo ho na den no Onyankopon na kasa asem o kan fa ebufuo osofo enne dey aso no ye beko enne o hwantade akese atade yu ne atode asofo no mu bi abishofo no mu bi ntade no bi hu bi kura na o yema hye otete no osofo ka opie kroma nkura nyina adwane yekobisa se asundwe mu na oba na aso ne yebisa se santade nyina ye sha
yɛtimi de hyɛ nyankopɔn animonyam ɛna ɔhwɛ mmaa no mu de bɔ duku ne mako no bi kyekyere duku no bu wɔ hɔ a ɔkɔ asɔre nyinaa ɔbɛkuo ni wabɔ me mfita ɔsɔfo ne kyerɛ sɛ ɔmfita mpa kɔna kɔhwɛ baabi a ɔyɛ adwuma kɔna kɔhwɛ adwam hɔ ɔsɔfo hɔ nyinaa ɔne amanfoɔ nyinaa yɛ aka ne koko ba wɔ hɔ a ɔsɔfoɔ obi a wɔn kɔ asɔre kura nkuta saa yɛ frɛ sɛ kokoɔ no bi anso so ɔsɔfoɔ kɔ asɔre fie na yɛ sɔre awurade a asɛ wɔn ho nyame bɔfo o ɔsɔfoɔ ne bufu ne kunu ne nuanom ne ɛwɔ fie ne abusua no mu a ɔsɔfoɔ ɛnkɔ yie ɛnɛ bɛrima bi so hwɛ mi ne bufu a tv ɛwɔ fie hɔ nyinaa fridge nyinaa ɔsɛn ne nyinaa. Enti yebisa se dia na Awurade kan fa ebufuo ho yehwe Ephesians chapter 4 verse 26 and 27, Proverbs chapter 15 verse 1, James 1 verse 19 to 20. Yenche nyame asem mubumfu na munya bone muma owia nkoto mabufuo so na mumma obonsam kwan asofo obi hwam obi tie me Bible say yebumfu na che say bufuo no nyame de bufuo kan ya ho efi say onyankopon na kasa ne bu ya dan efu aso de na onyankopon kan ha o say yebumfu na meye ma owia enkoto yebufuo no so na che say ye ma ade enche yebufuo no na meye ma bronsam kwan enna obi hwem obi tie me obi bu afu ne yere Osofo bosome miensa ne bosome ni onkasa na ono aduane kura ondi obi so bu afu ni kro den osofo sese nika na wo hye wetu afri bedroom ene odahemfa odaho bema no kura se de waye no wanu no ho kura no ose onte nanso osofo ono no dika wa solifie no oye du anwum bi otimi to nwum de tonso nyina to nwum nyina no de yi ohi asofo eno ne ye bisa se enti twere sem no ye di so ananse ye ni so o se ye bu mfu na ye ma owia enkoto ye bufuo no so na ma ye ma bronsam de ben kwan enne agidifo nyame chidifo ye ma bronsam kwan ananse ye ma bronsam kwan o de buafa bua wo fio eche se bronsam no ye ma no kwan ti ye na ya bie kwan se obu ho a obi hwe me obi tie me one ne manyina kra ya ka on kasa o ne buafu ne ma no enu wo ho obi ye mfom so no onu no ho a o se nyankopon ye de ben no kwafuo ne trene ni so de mfom so no den e chew na wate wo ho afiri niam entene ho aso na o mani nyina enu wo ho okru na enu no ho oyire na enu no ho o boss enu no ho o director enu no ho aso dia na wo kire anso wona wo se Bible ni nyina wono ye futufuo wono ye kire-kirefo asofo no mu bi no mu ene dia na eko igbofu asafo no kro se aso le no kro onye bi praise him the Lord hallelujah ye share the treasure no ka wo Proverbs chapter 15 verse 1 se muaye boko sianka anibre muaye boko sanka anibre na asamden din hwanya abufuo mu na asamden din ma me papa wasem odin dodo wasem odin dodo wasem de wo fi ho dodo wasem odin wo adwuma mu dodo enne asoleba me no na kasa wo fi ho Cedar awahwefo na tiefo me no na kasa wo fi ho enti 2026 ye pese osoro osofo ekayen ye sere osoro ho ade a ye sabe kan je se ebo moden di asema ye kan anopa afidie iso anwumre afidie iso no je se ye bo moden e de ye adwuma nyankopon timo nya den anso so ntimi nkwati na asem enye bibi yanko the last quotation for the day yanko
James chapter 1 verse 19 to 20. Osiminu anomadofo. Menu anomadofo. Munim ye. Manipa nyina anya ntam tie. Manipa nyina anya ntam tie. Enye nyankasa. Onye nyamfa bufuo. Efrise. Onipa bufuo enye onyankopon tiri nimu ade. Onipa bufuo no enye onyankopon tiri nimu ade. Enti munyi efi ni bone muruso. Muruso nyina antontwere. Na momfa odwo enyi asema mate mu a enyi asema na nwumre wote ne sompa Cedar hours iso de betimi agye mo nko de betimi aboa mo ma soro ofre nyankopon anopa obeje wo so ofre na wi a obeje wo so ofre na nwumre a obeje wo so hia se wode nyankopon asem ebeye atwuma na ena nwumre nyankopon asem so die ne se nyankopon se ma obunfu na ma wia enkoto wabufu no so na memma obronsamo kwan nyame nhira na onya okese ene Cedar hour de de brawo ne se yeni onyankopon asem so na ye no kasa fa abufu ho ye se die na onyankopon ka fa abufu ho o se yebunfu na ma ye nya bone yebunfu memma owia enkoto abufu no so na ya maburu nsamo kwan won se wo ma ewia koto ebufuo kakra obufu ye won nyoma edi abra wo enne won nyoma ahwere nipa na obo no so obo obiom nipa na nko wa adwen papa wo ho no enne na adwen aye den asakira wakoma denye ebufuo no won enne ma bebre nipa komo bo mo manya akwanya se bema bi na ehwe wo bema bi na ye den efra wo osofo mema hu amani o bema sani sika ma oba e na opa na cho na oba switi unsaka sika no switi aba o se MTN na wo frɛ pa cho dem sani sisi no sani no sani fa cho no so for nkura na mema ya wo no nyina nkura yi nkura ni nyina dodo no a omo maame no mo enam se nkura no da omo maame no mu yam kya ne nti no omo no omo maame no mu ye kuro omo sha na dada omo nyina 70% nyina ko omo maame ho so na o mano on ka say mano edu sika no tua na o mano ena papa bi tie me o sere wo fie ho maame bi esre ebe so odiaye hallelujah amen go bon shira na onya okese enti ye adwobre o se kasanya ntobuase no esankan ebufu na ebufu amafo ha amafo osofo ebufu amafo bebenua ba say yo na bi bia title for na tum ene nipa ebufu awon mi hia se nipa 5 pe onu aka se hu se sa de na ese na de na me ne no mompa MCR monfa studio B ye studio lines no and to screen name 0545 0545 031313 031313 0545 0545 031313 031313 and 0547 0547 272424 272424 0547 0547 272424 272424 my beata telephone na atum obu ha ma memfa mendikan praise God. Hello. Praise Hallelujah. God. Hallelujah. Odini babi okasefri. Oh, went to me anya so ofofra so o sanko na brabium sanko brabium. Praise God. Hallelujah. Odini babi okasefri. From Abuja, the capacity. A dear now, o can find your man some about you, Mary Abbey. Papa, maybe the vampire, once and your man some now by a basana, or say, when shira, when your papa may no bonfire. Abigail made the bow in him. A rona or hena kuma down sim. Mana otua kuma wo Yesu demo amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah.
Yento nka ofia. Praise God. Hallelujah. Onene wa famo. Yento nka ofia. Okante kapa na efra bama na efra pa maintain kama me for some for biom. Yep. Praise God. Yeto kakete MCR mon check my. Lameno. Hello. Oh, yento nka mon check my mon check lines na my. Obeti ma babiom eye 0545 031313. Praise God. Hello. Good evening. Good evening. Odin baby okatafiro. Kasha mkafisi ngani. Kasha. Ahafo de tiefo tio. Kasha abufu. Abufu no jana. Abufu ni kusa. Eye obone ye. TV no radio no na mun lower volume no also betimi abaso 0545 031313. Praise God. Hallelujah. Can't you can odini baby okasa papa? Yes, friend, odini hotimu dahino. Nanabaji. Odini hotimu dahino okasa free papa. Asante asinfidi. Mo papa ahwefo na tie vote yo. Aha, me try to fool na me de me say obi a okase budufu no. Ofinya me. That's right. Ofinya me na umabufu because Bible say umabufu na yebone. That's right. What assembly for the last for before you bone. That's right. Ma the life no mean. Nyankobo nsira aye tremoda hene nsira aye abashiro so. Ma me sanfa of France so. Also betimi abaso aye 0545 031313. Praise God. Ola mo na ye na ho kakra. Hello. Hello, Odini baby okasa firo. Papa mi kasa fi papa akon. Takwa ahwafo na tie vote yo. Me di Elizabeth Kofi ba me ma me friend and TB or ya read the hospital serious. Then the picture na to easy na so. Because so bompa man. Awrade me bompa ye ekotakwa. Baby bia wa funa ne ma me da bia awrade sane yade wo yeso demo. Amen. Ma bia tete for wo person me no bompa ye bia oteme frɛ na me no bompa ye. Onso betimi afrɛ 0545 031313 0545 031313 and 0547 272424 0547 272424. When aba line so ma memfa de oba so no. Praise God. Hello papa. Odini baby okasa firo ma me. Me parti de couper pour planter mon pont. La personne me donne ma wallet à hospital. Je vais me partir ni un pas bon. Your friend is saying you. Me donne ma tanya voro. Your friend is saying Voro. me no bompa. Baby bia wono da bia awrade ayare se tumi ne nkono so me paya yare saman wo Yesu demo. Amen. Amen. Also betima baso 0543 0545 031313 0545 031313 and 0547 272424. Amen. No, Odini baby okaka. Me parti to play papa. Atwe hu La famille entière Metio papa. yeti Me kasa do my mo
Papa came and said, na shit. no one is telling me, so you can do this thing out here. Don't say, me no bonfire. Me no bonfire. Erade me de wafra bawa urade anim. Erade masika entra wafra nsem. O say yensa na dwuma na beye ye. Me bonfire se sika entra nsem. Wa dwuma o so enso abama wo Yesu dem. Amen. Amen. Also betime abaso eye 0545 031313 0545 031313. Mama for offer from praise God. Praise God. Ojina so. Mama for offer from yanto ka ofianya sa credit ni na besa. Praise God. Hallelujah. Osofu. Papa, udine baby okasa video kantiga. Pacho ye femi hobby. Because every tafunshi ayesu. Tafunshi aso Pacho. Yetio. Pacho mjise bompa ye me mami. Eme me yere mami. Omi ni na yare. Me no bompa e asem. E asem e ka me no bompa e. Awurade me de wakoa ne mami ne nase. Eba wa awurade anim. Me kan Psalm 107 verse 20. Awurade se osuma wasem kosa yare. Me suma awurade asem. Ensa wase na wo mami yade wo Yesu dem. Amen. Eya antro mo so mo fo no mo fa nsuo no bi nsi TV no so. Eya mo no yade no betu ayira. Praise God. Hallelujah. Udine baby okasa fro papa. Pacha me de ha kan ka Sophie akwa Cedar. Cedar agora. Kaksa na ahwefo na tifoti mama. Da pacha bompa na me na ka ti anaso da ye owo hu ni ma nko na. No bompa. Da ye so basabasa bia owo da ye me di Yesu din twam firi so. Me de wonu wabusuan do su ko wo Yesu mojam. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Ojina so menton ka 0547 272424. Praise God. Praise God. My men find the papa copy of friend for Hallelujah. O dene baby o kasa firo. O pacha me ka Sophie. O du ma se. Yetio mame. Me pacha you kunu approach na sa no on see you. Me no bompai. Awurade me de wafuna ba wanim e wo domase. Kono wo domase. Yes. Bebe bia okuru wo biara. Awrefre sunsum bi. Se empo se wafom no a Awurade ma onfa nchew. Awurade ma onte okronka. So bonofo no hyeche yen so a me bompai so bonofo no hyeche bia ye pegu ye twam wo Yesu dem. Amen. Wo Yesu dem na ma bompai ama. Amen. Amen. Me for the last color. Praise God. Oh, when you mean you so my son for France so 0545 031313. Praise God. Hallelujah. O deni baby o kasa fro papa. O ka so so ku kria me ka so ebuakwa. Ebuakwa ba po kria hwefo na chiefotio. Because I won't buy him today. Because it's an appointment. Me no bonfire. Oba pokua me do su ko wo Yesu mojem. Disappointment in the promise and fail be am be twam wo Yesu Kristo demo. Amen. Bonfire say nyame favor, ni nyame grace and talk so wo Yesu demo. Amen. Amen. My sra ofrafo ni nyina sa mo fa nche yen. Ya de mra na ye adwuma ye ntimi mfa ofrafo bia wo ha. Ye bonfire miensa. Osofo empire edi kan baaye ye wo kwan obonefo no fast for the higher otimma obufu na nyame asem no bakọ asode so unni so enti e bofra urade kra urade nye wo so ka se urade Yesu and then you mrei wasem aba urade buame enti fa wasem no ntimi fa wasem enante afi nyina buame kunu
boa me yere boa me ma boa me busuya boa yesu demo ye wa no bomb pa Jesus papa Jesus. Amen with you. Amen. Prayer number 2. Daye bia wo soso. Daye bia wo soso. Eye daye bone ye shafia se osofo obo obeso daye no okonichi efia watire mu pen be bibia watuo obeso daye na ye pam no na wo pam no na emua ne kasa na emua kano no ne nam ya ne mu ikuku die daye ne daye so basaba so owo daye kasa urade yesu daye biara mashasi amenso mashasi afufuro yi eye daye bone obi manso obi kromo na baby ametie na baby amewo mi kromo daye no menyi ntumo me sign daye no me break it out yesu demo open your mouth and break it out Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. Any evil dream. I break out. Any evil dreams. I break out. More Facebook, YouTube, more type of I break out. I break out. We go for the last prayer. 1 minute. Ye bomb pie de yakoma swadi abera dienim. Obi akoma swadi ye ohia yaresa. Ebi ye juma. Obi say promise and faith. Amen. Obi so say. Ma ware sem ma ware egu ma djuma egu me mano say me mano shebre akwanto me krata sem bia wano fa wakoma so ade ba urade nim wo de ya wo sem open your mouth and pray your boy Jesus. Amen, friends. Amen. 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 It just say enyo. Peja wonsio. Na me no more pie. Nso bi a wa peja. Baby bi o hwe me a wutie me firi bia me hyenya me tumi. Nsuo no nane ayaresensio. Enane Yesu moja. Enane nsenkyene nsuo. De odi nsuo be ye biara. Erade ma wa dance. Documents be a me frenya me favor. Ni nyame grace. Ni a dance ego o documents no so. Wo Yesu demo. Jemesu wo fio say amen. Amen. Ya de mre ene na ene ye adwuma de dokonwa no back phone transfer. Sabre ye nya sign out pe o fresh studio lines na onya ye lines of frey o pese ye no bo pai o hwe o TV n'anima
ɛyɛ Cedar our lines ne yɛ mmiɛnsa ɛyɛ 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 number toss 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 number short was 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 numbers name is opposite me name team ya no bonfire yes signing out ya 10 to 11 1 hour of prayer ya no bonfire oh china so ya no be shia ewo Sompa first service kosi say be say share biom no na Erade ama wa dance senia obofo no ka kire Abraham ne Sarah nyame ka o be di fie ho ehye Kristo mujem obedane na ona be ya ode bye bye Sompa 3.0 Sompa 3.0 Sompa FM and TV Sompa TV Emma Aketiapa. Onitimbi epue opue ya wampuo ni kwao odi eniji eni nkwansha abrabo mu afutuo nyamsum wani daso ade eniji abro ni panyina Sompa TV yabo